Ghana this nyame shiramu dumienu nipa ene ma ne bo sompa ye fidua mu hade no aboken pramoto braka se ena ne braso na enya duru sabre ya busua ka hunu se ena baba so na abotete wotimi twa so na woduru asoja esansente so nkonante time heba Mr. Dr. Tafri Jedro no ekuta yemu awiei ena yede dumienu kase no etwa baabia wa wote yenka edifiri sada ena tontina 74 denke bi di to ne ba ekire no hu se ye duro ye twani tiafra ne T74 imi booster duro no eno nso kan ye ho awiei ena ye de nsem no ebrewo na ebunumu efiri sompa 106.5 FM Accra ena ehine me da to so nso yi a eye benada na nya dia ye bobna na emmobna bobibobo mu na ye kase no sade ye wasi atiasi ase ne de ena ode bobna no enam 93.1 asanteme age atom headquarters baby asompa TV tua no ehwe adabraka ayiko 100.9 so oje e de ama asanteman wonu mewo Paris Macron mamu na henkuro no France abrochi mamu eyadamfo pa radio afe ebia na wo mfimfini ereka na maboboa no na wutie mi a mankesim na wode a sompa kase na wutie no e wo Kingdom 106.1 FM afe yanko bono na henkuro sunyaye yewra ABY sekemo ene wo bumpa no maboboa no na napokupie esie mu a sompa 98.9 lajibe kwa na abro sanum afe yeduru mane masasa paso do ma henkura 101.3 FM sompa kro na 101.y sompa takwa na wo ahene champion DJ Kemo to apete ama nswayemfo nyina wonu manya bia kwa kosi asase na no ho a 103.3 sompa takra de ehona secondary fo nyina nso efansem no edifri sompaonline.com ensema yede ba ni nyina yewura Prince Atabuata Dama wabono boade akwa kogu ho obenya bia kenkanya bia hwe Facebook no so yankwa nyawo enimu nwoma no wonsofo adwenkyere kwoto obi nsema ehwegu sompa 106.5 FM Accra na nsam na abetie no de di mo akotini bi ne se ene asante mantemu dwamtrani chairman wuntumi woni enipa mienu bi a eka ne ho ya bowo mu kwadu efa galamse nsem ho na wo atoye emantemu naimos adwumakoyi wanu akeka wo mo ho de wo mo kwaye potam ho no ensem mu na mawie ene Ghana Railway Development Authority pania woda no se sesi ya galamse aduru re kwan mu no national security concern saranso ena galamse ensem epuemantemu swafo ashe mensiri ni aban akrachefo e wompotem honom se wo ma wo mo na wotwe mienu wo mo enhye se wo mo a wo mu di se adwuma ni nyina no ye beka wo matiko Dr. Kenneth Ashigbe wakasa achem se nanu fiada bayi ehia empanifo a wanom ekabiewom ewo mayim no galamse kun no wanum anhyada anhyabre potia wo metimi di atu ase na yewra Richard Ofurajiman Kenzuba wakekan ho asantemamu ekwawie ye no public wanuma ebisa nipa asem no ewo wo maboboa no ho mekire local government won wayi nsem bia no na je na asie ye de ho nsam oba kane swafo ya no hye enyuma ni adansie ensem so asenso boache Francis Ekane di ho no wo ka kire mansini krachefo e wo asantemantemu se wokọ na obi edan bi sinsu akwan no a wo mo hwe no wo mo njiri ni nyina boso mefre ho emra hyebadwani onanyamfo na nasafo ejey aye what the krata di akoma speaker of parliament edian ene wo se ene legonsuya ponfo na ekasa yo wonu ma yese wo munya below 1.0 se woda so wo campus a se sa one amakofie yebekwa ma no ne ne de ho ensem so ato akase bo no so de amamo kama awie yi akenkanfo no eye miensa Ajua Asare enemidin mene Abena Bedu Adepa Kofi enafi Triple A mine ejapia apam dada Afei
Afei yenje bre kasebono enchiremu ankasa enie Asante Mantemu dwamtreni ema New Patriotic Party NPP amanyoku no eye Bernard Ntwibu asia kon ya dodo no a efre no chairman wuntumi ene court abono kwadu ni nipa mienu bia eka ne ho ne nyina ene se Akonta Mining Limited adwumakuo no ya nipa dodo no a wo munim se eye chairman wuntumi edia no afei ena officially wo mo de ntansa ayantam ne komu ese wo de ne ho afoforo efom agudi a yetu a emfa mra kwan so eye galamsey ya wonam Akonta Mining Limited so ena edi sa adwuma no na entansa makomaku ensia ena yede ayantam chairman wuntumi ni nipa mienu no a eka no ho wo mo ekomu ne yedi kan ene se wo mo akwakoye mining concession ho adwuma wo horom wa bra wo man kwankwa gitumi anase ekwan amfamfiri soafo a wodasa asoye no amno ena afen so adwuma no a wo mo ye no eyade se wo mo nitumi krata se esesa wo mo ye se adwuma no na nipa mienu a eka ne ho Kwame Antwi ya ye kasai wono no wode ne ho aka nwura no ye kiremu a wono ena ye ko owner esan ye kwankyerefo woda Akonta Mining ene Akonta Mining Limited no wankasa ano na entansa na ye de bom no ye kiremu se safam agudi a wo mukotu ya emfa mra kwan so no eye samra boy ye mpotamu bia ewo atoye mantemu eho ene wo mukodi se adwuma no na charge ne mu no wo mo se April ni da na etoso aduonu nsia ewo afiya emu no empenifo bomodia ekochire owura bia na ye friend Michael Ayisi Jedu eni enipa aduonu nwotwe bia na wo mo eka Akonta Mining Limited ho an wo mu tu efom agudie ewo honom wa bra wo mo toto owura Jedu no ano no wo ka obi edi efra ho se ye frɛ owura bi Henry Okum na Henry Okum no ne ma wo mo kwan se wo mo nkonko ye sa adwuma no ewo empotam ho na wo mo toto Henry no so ano no ansa no wo no kobo chema wuntumi din se wo no ne sanction sa mining no wo ho no se wo mo nkonko di dwuma bi a etisa etina che se wo mo hwe komodie no ne tintini tieti a na nyina no ekwa akosi chema wuntumi eso nti enne ena officially yede chairman wuntumi ekopiemu ewo court no wo mo a charge wo mo ne yakase ya charge wo bia na chese officially afeni abo wo mo kwadu se wo mo de wo ho afoforo galamsey mu nti no yede nipa no bekwa kogina court no ne be kire sentence no ede ayantam nipa no komu no wodi ho fo anase wodi ho bem ye kwa homa no so na ye ne yamane boni wo pon chicheku akodi nkomo wo no na ne wo kopiemu ewo court ho ho amane boni nyina no ekura no opportunity kan ma hai na ene mukopiemu ewo court ho ye charge chairman wuntumi ene nipa mienu bi ye kana wo san ena dwumadie no sifa koye medase meka say die eye Asante Mantem dwemtreni chairman wuntumi yamani bill na bill no enye sebe metema yeni ebie ikafuduo a tepe yede ato eyeye wrai so se mensa etimi ekana se bia na efe no bail condition mensa etimi kandia ejapadie mensa enso eka ho bie sika na 50 million Ghana cedis ena ejapadie mensa a court no ehye se emu mienu die enimenimu ye no wonfamra na wonfa ema nem ebio eye ne passport nso court no age atudwa chemu se woni hu kwan se wo se wo tu kwan si oman Ghana mu ekobe dia na enam so ena court dem wo no kwasem ni ebra na eye court penia wotna sam so Justice Audrey Mufi asia wode eye ne intansa no ede bono no ye wa chama wuntumi 50 million na pe ena ochie ni tifa ede nani to ekpe judge no ebio wote se ejapade miensa ekampa emu de yelu de ede menu ye no 1000 fambra no okwate ni ma me nanimu define na me ye show so bisa no hu se eye wono ana ye ka no hu nsemi ana ye challenge sunu ai no wote ye twa wie ye obsini trase ni traveling passport e chese unu kwan je bia ye fa ni se na manyo kokrompo kwa koye campaign awo kufu frosto na wo so tu kwan enu kwan so okobie ehode no kwasem ni wote ye no ne ya obsini trase
ɛwɔ nakoma mu bisa no ho nsɛm bebree a yɛ sure koraa sɛ obisa no ho nsɛm sɛ ɔyɛ Ghana ni anaa na saa nsɛm yi nyinaa no maame emu tɔpa bi ɛna wɔde bɔɔyɛ no ɛyɛ nkurɔfoɔ mmienu a ɛka wɔn kyɛma wontumi ho anɛnɛ ɔmo ho nsɛm aba bɛdagya yi wɔn kyerɛ sɛ 2024 mu no aberante baako ɛfɛ no Henry Okum ɛna Michael Jedu ayisi saa mpanimfoɔ mmienu yi ɛna wɔn ka ɛyɛ kyɛma wontumi ho ɛnɛ akontaman ne ho dwumadie no wɔn di mu ntintiman a ɛnam so a ɛyɛ soafoɔ a wɔn anɔhwɛ yɛn nsaase ɛne kɔ a wɔbrɛ sɛm so de ato da kyerɛ sɛ yɛhwɛ mmarakunini a ɛbɔ ɛyɛ mining minerals and mining ho na ɛyɛ at 2006 clause 703 amendment act no ɛne afei nso no 2019 2019 clause another act 995 no ɛyɛ akonta mining am nyina ɛyɛ saa mmara no so ɛna no wɔde di ne dwuma no nti yɛbɛka etefo kakra ɛyɛ saa nsɛm no ɛna nam so a ama ɛnɛ yɛwura kyɛma wontumi waba bepie mu ɛwɔ Accra High Court anom sɛ yɛbrɛ yɛwie no nkra yɛn nsa so ato ɛne sɛ yɛwura kyɛma wontumi bɛsan so agyina nsɛm foforɔ ano nti sɛ otokura po wie ɛyɛ the first condition bail ɛyɛ 50 million no ɛna 3 shorties a emu mmienu deɛ wɔ sɛ otumi bɔ mmɔden de ba animanim yɛ yi ɛne ne passport wɔn nsɛm nyinaa wie a ɔsan so ɛwɔ nsɛm foforɔ a ɛno nso wɔkɔ akɔgyina ano ne kasa deɛ yɛama ne bail na ɔne the lawyers ɛrehwɛ atoto nneɛma ama biribiara atumi akokɔ so na otumi provide deɛ a ɛna kyɛma wontumi bɛtumi apie na sɛ mmerɛ bɛma ho kwan sɛ wobɛtumi nsɛntwerɛfoɔ nso akasa a wɔne akasa ɛno akyi no Moses Abɔɔ ɔno nso di ntintimanta wɔ MPP amanyɔkuo no mu wɔde asɛm n'akyi nika ne nsɛntwerɛfoɔ kasa yɛ de tu da kyɛm sɛ nea ɛkɔ so no ɔmo ani ngye ho but ne nyinaa mu no ɔmo pɛkyi ɔmo signals a sɛ ɔmo signals ne nyinaa tumi totɔ wie na nea ɔmo hwehwɛ ne ɔmo nsa ka a ɔmo nso ɔmo ne nsɛntwerɛfoɔ ɛbɛkasa Nana Opon Chichiku High Court Opon gyina so kakra ansa abrantie na yɛbɔ ne din ɛwɔ asɛm no Kwame Antwi no wɔno sɛsi a yɛsɛ wɔde ne ho akanwura kakra wɔn bɔ n'asɛm so wɔ court wɔ ne edi kan no ɔyɛ related ana wɔne Kyɛma Wontumi sɛ Antwi na Kyɛma Wontumi so de Bernard Antwi wɔn yɛ related ana maame wɔn sɛ nsɛm no ɛfitiɛ no ɛyɛ saa mpanyinfoɔ no ɛna na ɔmo de nsɛm bi ba mmɔnten kokoro a ɔmo bɛda adi kyerɛ sɛ akontama dwumakuo no ɛyɛ Kyɛma Wontumi dea ne ho nsɛm no nyinaa no ɛka kɔɔto no ho nanso kɔɔto no ɛkyerɛ mu sɛ charges makomako nsia a yɛde ɛbɔ sɛ nipa mmiɛnsa yi obiara wɔ ne deɛ ɛwɔ mu sɛ baako ne deɛ ɔde ɔmo hwehwɛ no ɔmo nsɛ nyanka ne deɛ nanso ne nyinaa no ɛka ɛyɛ nkitahudi anaasɛ soboɔ a yɛde bɔ wɔn ɛwɔ kwan a wɔn fa so a wɔn tu ɛfɛm agudie mɛko a nkrataa a wɔn de di dwumadie no nsita. Opon kɔso anafa wani edi ensɛm no akyi wadi kan ka Kyɛma Wontumi ne dimi na wɔ court hɔnom no ɛho asɛm dadanti no yɛde besi ha abusuafoɔ wei ɛyɛ Yamani Boni Nana Opon Chichiku ene wokopie mu ɛwɔ Accra High Court hɔnom bi enti Kyɛma Wontumi asɛm no sɛde yɛkosi yɛ ɛho amanebɔ ɛne wɔde baayi yɛda so agyina mu ɛwɔ fam agudie kwanbɔne tuo ɛwɔ mayi mu ampanifo ɛyɛ de ɔmbɛtimi bi a ɛmene boɔ anom nsuo de agusuo na wɔn atu asie ni mu a wɔnom atikuo bi a yɛ tax force ya yɛfrɛ wɔnom Naimos na adwuma anansan wɔnom bɔ no ɛsiwani ɛnsa wɔ ka kyerɛ na wopie mu wɔ atɔyɛ ɛmantam a ɛnkanka takwa ɛne ne mpɔtam yɛso wɔ makeka wɔnom ho hɔ na enra Naimos adwuma kɔ ekopie mu ɛwɔ takwa mpɔtam wɔnom kuro baako ɛno na de abɔ so na ɛhɔ no ɔmo kɔɔ yɛ no wɔn si wɔn nya nantiya sɛ wɔn ahyɛ da titiri kuro bi ɛwɔ kwaeɛ no mu baabi a ɛhɔ wokɔ a wonya galamsefoɔ hɔ wokɔ a wonya sabio wɔn a wɔn tɔ no bɔne
ɛwɔ sɛbio wɔn mu a wɔn yɛ 2-1 3-1 foɔ no wonya bi ɛwɔ na according to wɔn sources no wɔn kyerɛ mu sɛ ɛnanom ahemfo a wɔn mu abɔ so mpɔtam hɔ aka sanka ɛfɔm agudi a yɛtu no kwanbɔne so wɔ abɔ so area hɔ no wɔn betumi atu aseɛ nanso baabi amanfo akɔwurawura mu wɔ kwaeɛ no mu wɔn abɔ wɔn sesen hwan wɔn mu ayɛ biya nso wɔn mu abubu nnua si waso enti naimos wɔn mu kɔɔ yɛ no gyae ɛnya asam ketewa mmerante kɔ a wɔn ɛwɔ mpɔtam hɔ no mu na wɔn ankasa akɔkyekyere wɔn bi ayɛ a wɔn mu tu afɔm agudi a wɔn mu kuta license no ebi hu wɔn na wei wɔn tu pia ɛfɛ gyan ebi nso ma wɔn nsa so wɔn so wɔn asaranda na ne wɔn ankasa deda fam na naimos ekue yi kyerɛ mu sɛ wohwɛ mu a abɔso no ɛwɔ Pristia Unu Valley cross ni bedwa ne watɔyɛ mantam mu na wɔnom kɔ a wɔn kɔ yɛ nyina no ɛyɛ wɔnom ensam anase wɔn hwehwɛ mu a wɔn nya ya enti wohwɛ wɔ Facebook no so a yɛde ato so sesi a abonse ebi mu ada fam sɛbio te sɛ de aboa ɔwɔ wɔn ankasa ɛna ɛwiawia yi wɔ yɛ de drone sompa odi ya de asem ya de drone and a capture ye and na hu ni sa no eye sompa 106.5 FM Accra na ebio nso wo mo bo amane se wonum nsa somrante kwa ne biom no wonum etimi enya akade bi a wonum susu se eye wi bonsam ta wayan wonum nya nkyekere ya maako dubako 11 ana free sabia ye ho na enya no nko a enyema bi a ye de tu afom agudi akwambone sonso wanom sa eka bi na wanom kire mu sabra a wo mkopie mu ewo Pristia Unu Valley cross ni bedwanim aboa so a ho no eye galamsey hideout a ho ne de yeso wo mo hye ho paa no wo mo gegi niema ni nyina ewie ye no wo mo sanso kopie mu ewo dadwen dompem no so watakwa area ho a na eno no wo mo gi wi age pumping machine a ye de pumping nsuo makomako edunum 15 wanom wie ye chamfan makomako 3 ana wanom gye de peso eniema bebre wanom sanso gi generator na kyese ho no wo mo akyekyere ni se kuro a ani ade to Facebook no sisi ano wo mo ya ne tese dan ana wo mo akasa dam no wo mo di nsase no funtum ne style bia bi wanom wi a wo mo sanso aton no bone ade amamrante kwa ne nketesi a wonom ani wo soro na ebra na mo saduma question pakase ye bopini wonom wo mo nya abotere kyerɛkyerɛ ye mu sesa de wonom ani abere na yesa krodom entinse de wo mo wuram hideout bia wanom akopie mu atoya mantamu atakwa aboso ene eye dadwe dompem empotem asabre wo matimi akiri mu amu nyina de agu fam adwuma ne so ho a wo mguso wo adwuma ne kwaso de afiri mu awo atoya mantamu na sompa ya dan akire naimos wanom de asom ya ye de amawu ene ye nyam firi ho esanse acting chief executive officer Edema Ghana Railway Development Authority Dr. Frederick Apo wonon so kasa sei nsuta railway line na eba be fata kura de kwa achemo a ebinum adidi mu agalamsey be se kwansini du na akire no ana wo mo ntimi kura bof kwansini be se miensa wo mo adidi no we ni kwanse yetenatena ho ne yese eyesoafo ya wo hwe keteke na akwan ho ensam so yewura Bukari Nikpe ono nko na emra ho na mom we no de ohwe nsase na eho agudie ho nsam so ne ho wom ewie nso ade ohwe apapia ma mo ne nkronkuma mpuntuo so local government wo mo nso wo mpa enti wo beka ne praying say we de national security concern. You are going to say, you want to form a railway task force. A railway task force will just look at the railway task force. What about the person who is doing say 8 kilometers away, destroying it? So I do believe that the NADMOS, which has been set up, will serve as a sort of, we don't want to duplicate the effort of a lot of people, but NADMOS will serve as a collective effort to be able to address the issue. It must not just be a reactive approach. It must be a preventive approach. Eno acting chief executive officer Edema Ghana Railway Development Authority Dr. Frederick Apo ena ekire se na amosofo nhwehye na beboa titru de mampani ahye no ama eho bambo no wo matimi abo nenso we de obi amrem na enye okrokon Epuema ntemu soafo rate akosua eje ya wate en wama na wotwe mienu kwama mensiri eni kropon no assemblies no mpanyimfo ededada no MMDCs no ewo mantem no ese obi biara a wotu efumagudie ewo mpotem honom no womfa wom data emra eho ne yebehunu wom a womagitumi ewo atnaye ho ede ye adwuma no emra kwan so ene wom so a womatie se yensu ahodo ne akwaye mu a womu ni tumi krata
bi a wo mu tu galamsey no e wo honom na wode nsem we nyina etu dwa enra wa branhyamudie kese bi koso e wo Kofodua na mensini ene Kropo Assemblies no MMDCs ni nyina wo ma ba afei regional ene constituency executives ahodo a eda NDC amanyekuo no wo so e ba nhyamudie na se ne mpanifo bi a eka bia ewo mu afei deputy general secretary Emma NDC amanyekuo no Mustafa Gbandi afei mantam no dwamtireni Dr. Mark Oliver Kevo wo nyina akopie mu e wo nhyamudie no ase na ne nsam nkaye mu no ene wode ato dwa se aban yi de sa wo mo se galamsey kon no wo mo ntimi ntu ase ehunehune kura no a wo mema no aye tan wo enya akono kura so obi di ne ho e ba ko hye dwumadie bi ete se manu nti ene wo mo ma MMDCs no na wotwe mienu se wo mo mfa sa data nembra ena wo mo so a e wo mantam ni mu epu e mantam ho ya wo mu tu galamsey so a womo enni tumi krata no womo so sa na wotwe mienu no womo mfa nyina so womo so sa womo kukunu womo kaka nyina emfiri potem ho. Today I have charged all municipal and district chief executives to go out into their community to profile all mining centers. They should profile the owners of the mining centers. I have also charged them to give a 2 weeks notice to every miner that the water areas are no-go areas, that the forest areas are no-go areas. Anybody who flouts such notice is going to face the law. We have laws that bind or that govern mining. We should make sure we enforce such laws. We should make sure we let everybody in the area know that there is a regulation on mining. And it is what the government of Ghana has given to us, and that is what we are going for. We thank all stakeholders that have been around. We are using the 2 weeks to profile all the mining centers, to profile all the miners. We know there are some miners that are even mining in rice areas, but they don't have documents. Eni yekotie sesie yi eyepo emantem so for Rita Akosua Ejeyi Awate. Chief Executive Officer Edema Ghana Chamber of Telecommunications, Dr. Kenneth Ashigbe, Eban Media Coalition Against Galamsey Wopani, Nanua Bidimuye pa, Wakasa Echiremu, Ekeka na dwen efa efoma gudia kwambone so Galamsey no ho. Na Wakasa wase enanu fiada. Ghana man penini His Excellency Yera John Dramani Mahama wani wasweni ya wahwe sase eno obade ebobra ho nsam so nyamfo Emmanuel Amakofibua ekohia civil society organizations CSO so no wanum hia wam kohia ye nyina asa wanum kwagyeje adwenkyere no masasa adwen na wanum hu kwanpa ye fa so na Galamsey ye tu asese hum afiri o man mu ama yensu anu ani ate nwan ama Ghana Water Company wam treatment plant ensai by heart no wase kwa wanum kohia na anu fiada ni nyina no ensam de o mampani ka bi pa promises de o make bi pa naso no wan shada amfa every pote amfa anto ho no wase Media Coalition Against Galamsey foi wanum ya o madwesen ko mo bebusa enso wanum tu asembisa ne ma o mampani no said ya wasanso yi ano no enya no pote no eirai Dr. Kenneth Ashibensem. The format of the program did not give us that opportunity. So we did not get the clear milestones. We did not get clear timelines. Look at the minister did. And again, we should bear in mind that is a presentation the minister did before our ask. In his concluding slide, there were a few issues that had timelines, but majority of them did not have timelines. I would say it's the president who was responding to the issues. He did address what would result him calling a state of emergency. The only we heard was this is national security chiefs that are failing. Openia wakasa ye Dr. Kenneth Ashigbe wano ena waye CEO Edema Ghana Chamber of Telecommunications Ebani Media Coalition Against Galamsey openi waye member papa leading member eno no so edin semi eto sompa kase na manyoku no emo ba akon Dr. Ekuamu akon. It's just the minority that see it as such. When you were speaking, the only thing I noted was there's nothing new that you said. He listed a number of things, all initiatives that essentially were inherited by this government. So nothing new, nothing special has been done. It was quite obvious that the pressure that was coming from society in general on this matter of illegal mining in Galamsey was hitting at the heart of the government, and so they decided to do something to sort of divert attention. But sitting down and talking is okay, because the people you speak
to feel like they are involved in the matter. This is not something that just started. Stakeholder engagements on Galamsey were done several times in the past 8 years, and so it's okay if they want to do that. But again, it does not solve the problem. It doesn't change anything at all. Was here and Sambi Bia na one shada and cancer for Frubia, Dada Noa, Nemo Shadana, or then some wada ya cooking group baby, so the bay obey that Nipa Junefri in some no so. Abusia bofo ne de ne namgu apaso nti Galamsey Junefri in some no so. Abusia bofo ne de ne namgu apaso nti Galamsey no de ye bekoso aka bomua ma hwatete na Professor Erica Bavari ye president Awada University Teachers Association of Ghana Utah Gano Galamsey no asem no womo paka wasem no akwa ete Galamsey no kro wenhye da nye serious bi asede omafo aha womo ani a womo eka no na ni social media Facebook so ene wo ko posti na dwenkyere no ho ene wo kire mu se nanse mu kra de wonam no wotetete se aban na kopɛ brofo foforo de aba beto so se ye frɛ bibi di chemical wo se ye ka Galamsey no a enye ho se ye frɛ bibi di chemical wo se ye ka Galamsey no a enye ho nko asɛm ne ye kan wu Galamsey no eye serious ama chese sa di chemicalization no de aban pe ba bi no won fa ntokura sanse asem no eye serious bro so sa wo se enne penifo a won ka bi won kotena radio so na TV so a won be keka no won di nkomo no atototo ayampia no bia no won asore ko na emom no se yenko ground so ho ne yenko hede ye ko so se ye ka sei ma no gusukura ye kan kase ye boy ko he kwa ye bi mu ko he nsuo bi so emfidie no da so esisi so egu akwaye ni mu a omanfo tu gala na wo ho enso no yenhunu ne nyina wo se wo mo ye adwuma ne de wo se won ka sa aban ne hwe na emom no wo mo movie focus no emfiri kasa no wo mo nkokọ field no so wo mo hunu de ekoso wo ho se de be ya wo mbetimi aye ehu adwuma na wo se we ya ye kenka no aban no wo kwan atwa pa Professor Asemu a wo ka no na emom wo ka ya aban se mo makasa no enno so enchen ya na mo a wo mo ba betuntu wo no so na dwenkyere a wo de koto ni social media so ene abo ne tofin ana no ya wonom ehyasie United Nation General Assembly no ehyasie no empanifo pia wanum free amama so Ghana yempanifo nso ekobie na eyebedema na upiemu ewo me ho emra hyebedwani na asafo ejei aye upiemu ewo emra hyebedwamu a ku awanom anase committee awanom ehye eya foreign ministry no eso no oye deputy ranking member na wase wotu kwan kura ko no represent wonom wase wade sia ye woyo said no represent wonom wase wade sia ye woyo said ye panini ka ye nti wo hwa ene wanya atetefun ko efri krake ya wono osha committee no so e wo mrahye bedwafie ene o ka kire ne sei nyankopon ya adomu a one day once sani kuku ni nkaka nyina mapiem wo airport no bedu airport one mo a ni daily substances allowance no ye de be ma no airport wo international Kotoka International Airport nyankopon ya adomu a September 22nd ni nyina wadi super pepe afebo so menfra ho mra hyebadwani si wo kodu Kotoka International Airport na ogina bia ya check-in na wan mo be ka kire ne se wo ticket no ya withdraw and was what one na withdraw na nia said ade ne ya no wasi na ni wi papa se wa wonim se wutu kwan akwadwumadie kase ente se na wasesa wo luggage akwagina airport nia check in nia san be ka cho ticket no ya withdraw wasi in fact asam ne ha ne pa na so ni nyina no agya obefa ne san wo san na chi ba fie no oba ya wo be hwehwe mu an wo hunu se wosuani a wono ana wo hwe foreign affairs ministry ne so no nya fa Samuel Kudjeto abra kwa North Tom na hyebedwani wono ana withdraw enti ni Sabram Speaker of Parliament se won hwehwe sasem no efama no enti ne krata ne nsem no ana wo ka che Right Honorable Alban Smina Kingsford Babin se die sie no enye sese bia eyi na free ebia normal nkitahudi a eda wani committee nintem anase mrahye bedwa no ene wonom entem na mom se de beya enkonkwa ya nimguase eda foforo binti wo toto stress by Parliament Speaker se won hwehwe sasem no nkonkosi ase se de beya ebia chena bi bibi foforo nkosi akire no wase wono no de wadwene ho kura wante ase se bibi atimi akoso no pani ante se asesane ne ma akodu anu ononyafo Kudjeto abra kwasa mese yare draw with ticket no ha adwen enti ni petitioner wono so ede akoma Speaker Right Honorable Alban Smina Kingsford Babin se wo hwehwe asem ni mu enkosi ase ene ase no je wo mo da no gu ho
ansana yehu de wase nyina eno na yewura Kinzuba ora Richard Ofori-Agyemang mayor ya oda Kumasi Metropolitan Assembly na no wayo bie na sansemi nyina eto bebie bra parliament no local government and rural development wo committee eto nsafre no na wobu nkunta ewo djuma wodie ewo santemamu titru ene assembly ho na wobechese no kwasem ni 2025 ya ene se wobeye mayor wo mo boabo sika no ewo Kumasi Metropolitan Assembly wo mo kofes mu no wo mo nyaye kra 29 million Ghana cedis de wo mo satumi kai nanso sesi abusa se na da ho a wo nse we behwe yanim ne wo ya hwe yanim wo mo de ni nyina tua katua enti akatua ekun wo mo eno na wo mo aye nhwehwemu awurawura mu a yeso wo ne ma hwegu na ahu ne hyehye enti wada na gu ho wo hyehye wieye no besa hanu de ayewura ye no akafem na so de wo si kire mu ni. Honorable Chair, what we have done is that we have done some restructuring. So we have assessed what our workers do, and there are about 200 of our staff who have asked to go home painfully. We are doing that to make sure that we manage our resources in such a manner that it does not give us negatives. Myself and my regional minister, we have instruction from the president to complete the Krofo market latest by December of 2026, and we are working round the clock to have that target achieved. Once we are able to do that, we will be able to take about 4,000 of our competitors out of the central business district to Krofo. Once we're able to do that, then there will not be any excuse for anybody to want to sell on the pavement. But I'm begging you, as at now, we have to accommodate our women some way, somehow. And once they are selling there, in the night, we'll see some filth, but in the morning, we'll get over it. Eno yewura Richard Ofori-Agyemang mayor ya woda Kumasi Metropolitan Assembly no ena obepie local government and rural development committee nanim eneda obiebie sansebe nyina so de ntia na dwumayefo bi kofie ena wabiebie so kyese se beye na kofrom dwa no won betimi awie sansema mpani wode nhya to so eno nso ese wo muduru ho na committee no etena se enura no enye ono nko ampanifo hudododo no a ena ekopie mu ewo ho kane so afo no wo hwe nnwuma ne adansie so no kro yi a eye mrasebedwani ewo Bantama Francis Asenso Boache wono so kopie mu ewo abedwaku ne na nasem a wode koto dwa ene se mensini ene kropon assembly sahodo MMDS no womo akrache ne mabaawa ededadeda no nyina no wo bia mfa ne nan ensi fom ukohunu so obi asi edan ana structure bi edi asi nsu akwan no a entententententemo wo mo nkodwiri sa structure se nyina tungu sanse sa ne ma na ka ho bi na mansu yiri eho asem aye bibia ewo ho no me titwu pa ewo Asante Mantem ho na nye no nko a afei gates akese sese wo mo tititi mu nyina no ne nyina na assemblies ne betimi afa ato wo so no mo aye no wose na nsemu enye na nsemu kura sa ensu yiri asem ne de Ghana ha ne titiu ne nkrani Kumasi ensu to kakra bia no manfo tempenten kwa na wokopie mu committee no anim no ene wose we de mo mfa excuse bia ma se yesi dan bia sinsu akwan so na nam so mansu yiri eba dia na esesa ne mo nyina no wo mujurigu. A lot of developments are taking place on waterways. In Kumasi, I mean, you came to meet some. Some are also happening at this time. If we do not work together to curb this anomaly, we will be staying in our cities and one day flooding will wash all of us away. So, Mr. Mayor, it is important that we recognize that our actions and inactions contribute to the development of our country. We should make sure that the assemblies approve permits in developments where there are no waterways. And even where there are waterways, as much as possible, we should take steps to bring them down. Do this not for ourselves, but for our children and our children's children. Eni ayekotie yeyi eye Bantama mrasebedwani Francis Asenso Boache. Na ensem krona mu no esense sa committee na enra wanom tenase no ensem de ebi ebedwai na ensem ba ko a wanom edi tu japa eno so wo twetwe ne sra ne abasa kwa wiase etu hufo efa mesini abankrachi a wo ahafo ano not ekrosini ebedwanim onyenyamfo akwasi adusai ene ne mra hyebedwani entem entinu piemu ewo ahafo ano not abato mpesuwa so a MCE ene ne MP onyenyamfo Eric Nana Agyemang sa wanom yaka
one must have fees, one must shas, yes, a woman book Rosini Bedana, and one shas, yaka the den. And Tinakana, one more yentin, pass one, yes, uncle so, and you know that. Na no mu na mpanifo one mo tena se enra no ebisa eye MCE say yenya ne ntia se woni MP yaka wose ane menene yaka de mu adene ana committee ni bisa say edi enti na MCE woni MP eba yaka wose eye BB menene mi anu nyina na kwaprim na hyebedwa adwa no enti wo campaign ne fa na me campaign me fa obi nim de akwate bayira ho mama bayira ntimi ama kese se bia me kan asem bi mani hia no ana me kan asem bi mani twi ne dia me nim efiri sabre no ana wanu so sa wa ya ka besi nne gia waji tu mu no nsem eni. But you have a very porous relationship with your current member of parliament. That is correct. That is partly correct. And who is your member of parliament? Honorable Chair is Honorable Eric Nana Jumai-Pembe. Did you hear the question he asked? He said you have porous relationship with your member. Honorable Chair, yeah, our relationship is not the best. Okay. Is it that you want something to be done, or there are good reasons to it, or in governance, your governance style, you think this one makes sense? Honorable Chair, we understand politics. That is what we chose to do. We may be contesting. We're still friends. Even if not friends, we agreed to be contesting a common seat. Did you contest him? That was it. Oh, okay. So you were his contestant, and now you are the MC. And MC ya wo ahafo no North Cross ni bedwa ni mu onanyafo akwasi edusai na nra wo local government and rural development one meeting no watmetina se na obisa na ward meeting na no achi no asante mantam so ani onanyafo Dr. Frank Amoakohene wotufo kire mu se ewose emrahye bedwafo ene MMDC yis no mutimi ka mutam se ani se twe esansa mumienu na moyi adwuma bom edebo am constituents na sa mumienu mu nkasa na se we frɛ mejantatia we hu ne nwanko obu na ni chie se dwa ebesi dan ana mo constituency no akoso. So you see rivalry and the fact that they are not in very good terms will hinder the approval of the District Assembly Common Fund that is meant for the MPs, and they want to use that as a score to settle in some of the cases. And again, in some of the districts too, because they don't understand each other, they either decide or pretend that they are not aware of whichever initiatives that are coming on board from the assembly, among others. It's not helpful. For local governance to work, we need to carry along all the stakeholders. Asante mantam sueni Dr. Frank Amoakohene enra committee eno no local government and rural development one mutena se a one mo busa nsam ana sasam nyina edadi ene ma menwura santema mu hwa na ho nso no mede wura so ame kane mrase badwani wura se mensa bonsu ana wo se nano a adaji Mahmoud bebe baumia wo mode ne ba ebedi sunanim na ekowie wodi nkugo teta gitu bra na electoral commission kura mo bonwie no ebinu mo se ne soma no wo mu ntira na baabia wo firi eka ho pa anom ne ho ade na ewuro se mensa bonsu ba be yi ano so obi bi obeka saa no wo hwe Dr. Michael Kwe professor ne report wo de ba abonten na bibie ne mu saa na de report ye nam so ma wo so no di ntwe no na wo kire mu sei. I'm not concerned at all, because what research that we did in Ashanti, the inquiry that we did in Ashanti, did not produce that. It's not one of the factors. In fact, that question, those two questions, the two prompt questions, the ethnicity and religion, were asked of the people everywhere in Ashanti region. They were asked, and the Okwei committee also asked similar questions. The group of professors, they asked. Conrad Adina asked. The conclusions don't solve this at all, and yet people are trying to inject that into it. Eni owura se chairman Sambonsu kane so amemra se badwani no wie no wasande beto so se wuyi se na ebi ka se wo som benkum mu ne nifamu nom na ho ade no a na ebi nso kra ka se sono no wonu ma eta na chi pa no ya kanfo enti wonu ma mfa kan ni ama no kan hu bi ena nkugo no bae eno nso de ode kire mu ni. Some people even saying that because the party, the support base, some of them who are making that statement. Can you go to the northern regions, the Muslim communities to campaign when you think that they don't deserve to lead the party? That's why I'm saying that's a very dangerous statement that should not be encouraged at all. Ene ewura se chairman Sambonsu kane so amemra se bedwani ene kasaye. Junior Doctors Association of Ghana womo edi atudwa se
Jina ya wo mu di kan besi yesa wo mu tie tunya de wo makade egu honom no wo mu ana wo kan ye wo mu san boa enti wo mu asuspend sa nationwide withdrawal of services no na ne nyina ene sa so ye hye apomudin sem so ene adoctafo yi akwakohia edi nkomo ama entiase aye adwuma enti enkrata wo mu di kan de baaye no President Dr. Louise Efia Nkrumah wono na ne nsa ehye no wo mu senka bosumi ne de tosumienu no wo mu ebekọ strike no nanso aban no abamu ama enkomodie duduo no a na akoso nura wo mo san de enkrata afoforo ebaye ya wo mu kire mu se wo mo de wo mani suade hunu nyina ne se asem a aban na ka to wo mu tirim no wo be hye no wadi so pepepe ne nkoye te se wo mo mpese wo mo bekọ adwuma ni nti e bia mo kọ a wo ma nkọ apomden ho nsem no beto ape etie ne yenka bibi papa bi ngu wo masom de ede na wo masom be yo mo de na afei no wo mo ento wo adwuma no so enso na aban no enye se wo tuo na mo papa bi de afa ho wo mo se we no eye temporal yade konkon ho wo mu de o mani mienu sei na ehwe aban no wonya ye bibi na ebo a wode hye wo mu wani so pe wo mbesa akọ back na wo mu asemo mu di kan no wo matoa so e de strike no ahyehye so Sompo 106.5 FM kasa fidie na wutie wo wigina ye kase ye ne de som wona wo asante mantamu adehia wo mu ewo broni krom wo mu na element yi wo mu sisise de wo mu da wo mu na na wo mani tete ho wo mu da bibi kitua bi sakra mai kra na bepo ana wo kra bi na beya mia kra na wo mani ate wo mu ntimi nda biem ne nyina ne se akromfo atachi amoa egu wo mu so wo mpotam wo ne mo a eni anyan na wo mu se dia kwakwa ti wo mu so mu kra ye nansan efie pa ya to fence wa fa ho esa so kra de electric wires dia gusuo a gate da no bawe akromfo yetimi abo awura fie ho akwa wia moto afidie tetefo wanum wiye wa ma twetwa windows we ho so wanum awia mobile phones na adehia ne se ayako aya no ayesa ekamia yesa nansan akromfo ne se wo mo ho nto mo ewo broni krom enti wa mo to nkra ade afa so mpa kasa afidie so se wo se wo ya akromfo bra wi djiro ye balawo na wo dia wo se wo ma mo ho nto wo mo a ene wo babo ho esanse wanum chewa ansakura no be posifu asutire no na wo ma di kan ye odi ombe ya awie na wanum bo posifu a wanum wo mpotam abaso se wo mu bo adwuma de na so wo mu nyire bambom efa ma wanum a wo mu ni amani boni ba wa bedu edi mu nkomo de wo mu nyina no se empoma no de ba ya behu anko mu hwe anko mu telefone afa ba wo mu anya ba hwe na bia o se ye hwe se bia sa no man bia anya de ensi bio ba bia na ade ne da atwere ne da na omukọ etimi ko hunu ko fa ya kro mu de begina twa mpoma no kra mbo ekra ye kra nwanwa ebi kra nsi o ha kra da te ye nwanwa se atwere etimi da fie ya to fence afa ho to gate im pa no matimi anya kwan ko fa atwere ne frifie ho etimi da be twa mpoma no de ekra ye nwanwa ba bia o mu fa moto no be mi fi na o ma fa moto ne de koye e da so le moto esi fi o ma be fa ade a gate da no bibia da ye hu kwa ye kra o fa so de moto ne koye atwede so be bia ne da so ye mi fi e ho a be bia metina o mota ma sa ewura ho be fa atwede na ifie ba ko to am so no o da ko gina mpoma achi atwa e ho no mo twa ko twa ye kra asi twa ne moja kra asoso be bia e ndade ne wo no o mo twa entemi de na me sa ne se e sa bai broni krom ha ne sia ne ye koso ha ne de enye ade chi ase ndi se police for no ni se petru ahomache anadwo e bia mo ba hu ye no mo turu ha ma ye yesa kochi kromfo bi na bia kromfo no ko yeni bibia e ka sa ndi ni anfa na amba police station adehia wanom ewo abrepo broni kromo ewo asante mantemo amanebo ena wo mode suma ya manebo ni ba wa bedu abrene brano no wotu nkrafiri asante mantemo sum yen ena yada na echidi amada ebusuen samalaria echidi yade yi eje unipadua na boso ukọ adwuma so ahontumi nya adwuma akọ afuma ntumi no baabi abekọ bia ye no feel very weak eya malaria symptoms ni ebia wudidi a wanum nya odede bia wonko ano ase wanum ya oja pacho sabaya oja bresi agise wunya time herbal mixture and ya kan for the amawo enu na etu malaria sese ehum na one more time HH herbal mixture and that's a time HH mixture and the capsules enso odwa so a etu nam yade ni nyina bi etu ko odwa so a na wapet time enuro no bi herbal stores ahodo over the counters and drug stores pharmacy eya time TIME open doso promo etu a 0244 417 669 0244 417 669 na promoted of what say yan catch won say
Wamode Twisco energy food drink ba ye no. Se wonya no bi na de beverage bi keke e na wo so bi a wonum na no pa no e ma ho twetwe wo afa wani timi kum na se wo kwa adwuma na timi nya adwuma wa na ha ho e fa nkwahye obi a Twisco energy food drink e beverage e fruit drink na enna fort na ewom no e boa wo amwanya hoden enti wo kodwa so a ye wo sachet once wo honom ne bua for say de wo hia eni nsuhye na wapebi e Twisco na 2074 Abusia eye nananom titi dudu anu wonmo ye ebusi immune system no ema sabre no 90 years old woman ubehia no na ne second daniti nu wakwa afuom akokora poso ubehia no nu otwadua na ye dudo ya na san woni brane adaje nti untumi nya bi nom enti 2074 aba system nim ukọ eye baby ato adro bi a usi upeti 74 ana 2074 na wonom ama obi na abow atu yade ni nyina ase na boost immune system no enwume kwa dawmenti abusua yesra wo twen yesima ye basisi ya to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediania eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni foswini chopa Mawobano apomodin free ni mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi inkrato yatu. Ewra, me pacho brana me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu monako junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana ha di obi anim sesa ye prostate. Na baby omu tibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena ajujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na ajujo. Kidney problem, prostate de. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se Ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spintex bebre friend share signboard no. Hudu na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wamo demu fu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne fadwen mpa. Say na nanu nim se brebi beba. Ama tonti na 74. Opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Same ne wa anka fi na ekro yi eda no nko na wie ye wa bra menom T74. Same
menum tontina 74 menya hodin menum ne dabia T74 yi hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kamasa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana baabi eto nro bia ubenya tontina 74 yi biato T74 yi enye ma oba wafa afuro ana 073498 FDA agi adwadie nkrato yi atom. TV Emma Aketuapa Emma Aketuapa mpa ye de mwasese mwaje brenia dane ye ho abaye toa ensem no eso na Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA4 na ede enkrata bia ba wo mu chem sanyame ya domo a e free January afimpinu eni adrunu ensia no won be hyase ama license plates no ne bia se mema koto me car na me ko register na bia se mema koto me car na me ko register na ye de medin abo ho adwo asare da bi na uko DVLA the omo ya netete no baby a wokoto ehsen no ye wo car no details ni registration ni maybe a wo mo hwede register number no wo mo afidie no so enti ye bo number plate we ya eno ne be show e wo DVLA4 system mu na wo mo kire mu sesese no wo mo e be register plates no e wo individuals no nti wo number plate no wo na wo so tumi se wo bebo ho ban ahwese bibia be konkan kane no se wo bi kura sen eyira ana me wo car na me koton emu obi a car ni details no eno number plate no say AS 124-24 a wo mo say ya change ownership de enso number plate no eno na da so ebo ho sansa kire no ne niam bi we ebetimi aboa se ne be ya bambo sem yakowia wo bi car ye tracy car no ye hu ona ne sa ne manema no sa ne mo nyina ebe free ho ntin krata DVLA4 e de aba abontin eno no Nani Legon Fonso de Krata Abana Openia and Sasha Krata na se Mrs. Lydia Anowa Nyakon Dankwa wono any director of academic affairs ewo Ghana School of University of Ghana na said ye wa mu chirechire mu NSA wa mu asebio wa no mu tro and social ewo Legon ya wo ye disuani ewo ho no mu a de ye kan se cumulative grade point average no would ye below 1.0 no 2024-2025 academic year no one mu chire mu se safo ni nyina enyo obi NS puduo nhye mama puduo na hye enti wa mu bedi ne dwode amamo one mu se chichire kata de go ahoboabo de comes one be mamu nyina lete na makwatena fie sanse munya ready se mbesua de enya ready se mbesua de enti no se GPA no eye lower kra 1.0 padia one which dem say university no emra nas regulations ya one mu didi djuma anowa nyako dankwa ese wey enya afei na one mu de krata tetenten ebe ne na mafiefie mu akini e de ahwehwe adehye wo se da bi we suku na wo ba ne ya ji bibia nti bibia wo system no so dada wo ho abete pepen ni ama text message wo bete pepen ni ama text message enti se wo fall below the one mu kan ya na wo hu se wo aboabo ho na one mu se nyakopon ya adom am nya bukupo ya adum 30th November afiye mo na one be hyase e de sa messages ni nyina de be ma ni email de be ma na SMS omudi ni nyina e de be ma adehye no na one mu chechensem no e no se o nyakupo ya adum e ma one mu social one mu kyereye se bibia ekwa wiye na numu ensunsuanso na abai na wo mu hwaye ne se de bi wo fam no wo mu ne mu tena suku ho enye enti nyakupo ya adum a free sabre yakosi by November 30th no wa hwe phone so se wo hu se eso hwe na akotwe wan twe ne ye dia message na ba na eja wa ba ni atena fi na wo twa 30 2015 na pesa o de passe se sa ne ma na bra fie na yehu de ye betimi ayo na ye ko Sudan so na militia leader wo ho sesei ye de ntansa bone se entokwa ko a ekoso na sabre no na sabre no na ye wokuo bi a ye frɛ wo mo janjawidifo wo mo no ayese ase wo tai sra dom na chi enti
se wonye kremoni pa na wo hode asete bia wo mutisi mukuru mu a ye behye mu nyina ase enti wo mo etimi karabo no ana se wo mu gya wo mo ma wo kae enti santanze nyina wo mo de bono no wo mo kae makoma do nu nso na ye de ahye ne kon na we no presiding judge Joanna Kone wono na asemi nyina wote ne tiriso na namsaye so ema Dr. Matthew Benson Strongmeyer Sudan Research Director at the London School of Economics HSS tie bia no kushaw de wo mo de ne betum enam de asie ne ntansa ye de abono a wontimi nya ba bia enyini timfirinti ye de kasiebono asi